so wɔtetew yɛnnua maanom yɛ maamenom a wɔnom ɛkɔ awɔ so mekyerɛ maternity blog hɔ no wobɛduru hɔ nom na kyerɛ sɛ mbaatan wɔn ne wɔn ma yɛawo wɔn foforɔ ngɛɛ wɔn de dada fam ne ade ahokyerɛ ɛwɔ hɔ nom paa afei nso dodoɔ na mpo a wɔn ɛɛba abɛhwɛ wɔn yɛade ne wɔn ma apɔmuden ansa na obi a wɔatumi asa akɔfie ne ade nyinaa baabi a wɔbɛtena koraa nso na ɛho ayɛ den ɛno nti ɛho kɔhia sɛ wɔmɛhia ntrɛmu ɛwɔ ɛyɛ maternity ward hɔ nom na afei mpa ne ade akadeɛ ɛbɛboa ama ayaresa ne wɔn mo ba wo yɛn so wɔn wo wie wɔn benya baabi di wɔn ti atoro no ɛho asɛm no betumi akɔ nkan ɛnam so ɛma ɛyɛ mmarahyɛbadwani ɛde ma ade hyia wɔn mo bosomtwe abato mpesua no so kane so afɔ hwɛ ɔman ngumasua nsɛm so Dr. Oseyaw Edutum ɛtumi akɔyɛ ne manfoɔ ayeyi okoduru hɔ no a natɛ sɛ wakɔ akɔtrem mekyerɛ maternity ward ɛwɔ hɔ no watumi asibi ɛde aka ho afei nso wasa asiesie hɔ nom a ne nyinaa no akɔyɛ ade foforɔ no ade otwa ahoma mu etumi ebu ano na hɔ ɛna ɔde ɛtu dwa wɔkyɛ sɛ mpanimfoɔ kyɛ sɛ saa na mo a na hyɛbadwani atui ɛyɛ ade a ɛbɛboa wɔn paa san sɛ kane no ne ɛbɔ amane a na amane bɔ ne kyɛ sɛ obi ɛba abɛwo pɛ ɔbɛwo bɛwie no baabi ɔde ne ti ɛto no nso na akɔyɛ asɛmhia na ɔbɛhwɛ na nkɔdaa ne wɔn maamenom de dada fam a ofiri anye yi a na ɔmo sɛ kɔfa yare foforɔ ɛna de aba fie na administrator ɛde ma ayaresabea mekyerɛ kontanase aba ayaresabea no ɛyɛ nozzle na ahyia ɛna wɔkyerɛ sɛ anamɔ a yɛ panin atuo no ɛyɛ ade a ɛbɛboa wɔn paa na yɛntie ne nsɛm a wɔde tu dwa ebie to the brim in some cases patients you know I was say a nurse or ground because want to me nso nko nti I was say give your mom the best of care that we can even in those circumstances but currently with this handing over ebeboa and pass even if old side we'll have the new side to use for our clients it will help in the patient's care and newly born so we'll have a comfortable place to rest. Era nozzle na ahyia ɛyɛ administrator ɛwɔ kontanase aban asabea hɔ ɛna ɔno nso de nsɛm ɛtu dwa wɔkyerɛ ehia wanamɔ a panin ɛyɛ mmarahyɛbadwani ɛde ma ade hyia wɔn mo bosontwe atu Dr. Oseyaw Edutum ɛkyerɛ sɛ saa expansion a wɔn kɔyɛ yɛ ntrɛmu a wɔn akɔyɛ ɛwɔ ɛyɛ aban asabea hɔ no gyidi paa sɛ ɛyɛ ade a na ɛho hia san sɛ nansɛm mu nkra a wɔte ɛde furo na ɛnyɛ ade ɛyɛ nika ɛno nti ɛka ho bi ɛma wotumi etu saa na mo ya ogidi sɛ ye maame no ye nua maa no ma ɔmo kɔ awoyɛ wɔ hɔ no ɛde ahotɔ kɛseɛ ɛbɛbrɛ wɔ no sɛ ade a esimani so no sɛ ɔba bosomtwe a ɔba bɛkɔ awɔ so no afa no ho afa ne ba ɛno nti ɛna maternity ward ye bɛ expansion ya tremu ɛde mpa maako dumienu abɛka ho na bɛ nwɔtwe na wɔ hɔ amomanya mpa aduonu nti ọba bia ọbɛba ha so yɛbɛgye na wo no ɛkwan bia so obenya baabi ada ɛnkɔba sɛ ɔda fam te sɛ mmerɛ bi etwa mu no to ọba bia benya mpa so ada na nurses no nso ɔmo adwuma no mu ahokyerɛ no akɔ fam yɛayɛ adan wɔ hɔ no baabi a nurse bɛtena yɛde washrooms abɛka ho yɛde mpa no nyinaa aba nti bɛɛduru bɛɛ nansa so no obeba ho na bibia ɛsɛ ɛwɔ hɔ bia ma adwuma no yɛ mmerɛ ɛma nurses no aba nti ɛnɛ ɛyɛ anigida ɛma baatan ɔma afɛfuro ɛne ɔma aba ha ɔmo bɛwo so ɔmo ho bɛhenha ɔmo na ɔmo nya baabi awo ne agye ɔmo ɛba no na ɔmo nso anya ɔmo asomdwie nti botaa ne sɛ ɛpɛ sɛ ɔbaa bi a ɔbosontwi bi awo a wofa ho na afa ɔba mmarahyɛbadwani de ma ade hyia wɔn mo bosontwe abato mpesua no so Dr. Oseyaw Edutum ɛna yɛte ne nin na mmarahyɛbadwafie committee a wɔn ɛhwɛ yɛn nsase ne ɔbɔ adeɛ bɔbrɛm no ma ɔde adom yɛ so yɛ kwaye mu ne ade ɛnso atumi atu anamɔ aba asantemantam a wɔn baayɛ a na enkareɛ forest mansi no mu ɛna ɔmtumi ekopie yɛm na wɔn kɔbɔ aprɔ kɔhwɛ sɛnea kwaye no ɛsɛ ne nyina so no esitie ɛkɔsoro anaasɛ ɛba fam amanebo a efiri hɔ ɛba ɛne sɛ wɔbra wɔn kɔ aprɔ no ɔmo hu sɛ yade a chainsaw operators yi wɔn de afidie kɔhyɛ nwura mu etwa nnua no kwa na ɔmo kɔ ɔmo anim ɛwɔ ɔmo dwumadie mu saa nso ɛna efomagudi a wotu ɛnam rakwan so yi ɛha yɛn kwaye no a ebehia sɛ mpanimfoɔ bɛhwɛ
ni esi agina pa ewo ho na amanebo efri committee no animo esa betodwa ebiewu a na ohwe enkawe forest no a kwaye a eda enkawe ne nimpotamu a forestry commission ebo ho ban no a hectares ne be sa hanum na ade ekwa anim yipa nanso abambofo a wonum ye mu adwuma no be sa eduosia pe na eduosia no esua wom tiri se esua papa ebehia sa ban betumi afa bie ede aka ho na no na onunyamfo Kwasi Kunadu deputy ranking member parliamentary select committee on lands and natural resources ono so ede na no etumi bia wo kire amanehunu a ene nyoma ahodo a wonum ko hu nsunsan so obone a enya ewo ye kwaye no so omobọ modini edua nua no omo so no yeso ya yenim wono ode chainsaw bewura kwaye mu ebu nua no ebibu wono so a obede mfidie bewura enwura mu se yebetu fom agudie no ebitu ina bedina se ombewo wona ombetimi aye adwuma aboho eban ye from forest guards eno no mo numbers ni sha enipa ni sha dwumade omodidie no ya hweni ya abonefo no bebu nka afọ mo so cause nche bia na ehu se ewudifo ni bi epra bi ebi sukun bi mo ni ade nti ebesre hwaso mo ye adwuma ne behia se ebe show mo ma man se ebe mani pana doso because we man they have enipa no mo no se be ahanu ni akire kra na ombenya ka ho a ebetimi aboa emprempren mu no ye ne sa megidi se betimi aboa Onyamfo Kwasi Kunadu na yete ne nkemra hyebedwane de ma de hya wonwo Menchia North ono ankasa nso deputy ranking member parliamentary select committee on lands and natural resources na yete ne nkan na dwamtreni edema committee no Onyamfo Collins Dauda na watch sesenia owura Kunadu Akwasi Kunadu aka no ne kwan so ano no wo si gas fo a wonum ebo ho ban kwaye no ho ban no a eduosia do musa kitwa bi sa no manum na kwaye nso eso papa hectares ne besa hanum die na ehia sa aban ebetumi anya akonya nti wo trese wonum gusua esre aban so betumi anya financial clearance no na fein omatumi afa nipa ne bi ede aka ho na boa ma bambo ho nsem ewo ye kwaye mu no atumi akonkan mission for I request omo stress yemo omo kwan no mutumi mfa mrante bi no mo mebo kwaye no ho ban emaye ohwe kwaye kakaka gina ho ya na yese forest gas nsiape na ehwe asase over 6000 acres mo se enya adwuma omutumi mbo ho ban yi sade epe no eno na nam so ama forest commission pe financial clearance afri minister of finance yese minister of finance se obema mo clearance no matima fa nipa dodo ama matima abebo kwaya no ho ban amam gisi wo mo ha no spete change operation no eso kakra na afi etima protect e forest reserve ma amaye Onyamfo Collins Dauda na yete ne nkemra hyebedefie committee a wonum ehwe yensase ne obade bobrem no mo de adom yeso na omoba pro wasantimantemu nkawe mensino emunom kopie ya omukọbọ apro nyoma bi omu ya de se omde to aban ni mu se wonfa kwaye no bambofo ni bi enka ho se be beboa ama forestry commission omutwumedi omudi no so atumi akọ nanimu na kwasiada etwamu na no kwasiada nyina na ye maamenom eda na obepia santimantemu adwumiko ba ko a wofato no so hye ye maamenom anuonyam Akoma FM na dwumedi chenchirenchi a yedi ye ede boy ye maamenom abaso ewo asokwa ha ya na tese na no kwasiada pani behwe na nya agrokram ekueku ahodo maku ahodo atumi ebepie mu echese wonum ekeka wonsa no papa no anuane ahodo ema ye maamenom so a wonum ba ye no omunya bi edi ene akade nso omudi firi akọ nso de butu maku ahodo ba ye Presbyterian Women Fellowship Odoni Ntiase Fan Club Glory Life Assemblies of God Marfo a wonu mo ho eka ho bi Sister Fan Club na Akoma FM Fan Club no so ewo duma na afọ wonu nyina eba sa dwumade bia wo so ebeboa ema ekonkan yam na wonu mo mba nyina gidi se dwumade ekoso a ene Akoma FM ene Nest Ghana eka bo mu ede baaye no ade a ye nunyam hye papa ekoyie na wo mo ni so eje papa ho no a kunafo besa hasa ene akire ene wono mu a omo so single mothers a omo tumi ebepie mu wo dwumedi no ase a omo so ede omo nyam beta akire
na wɔn a wɔgye brɛ ɛne edi nkɔmɔ nsɛm bi a wɔde tu yɛ ne mu ɛnie. Dwumadi na ayɛ kama paa. Aseda so nkɔma akomafoɔ enhyira na yɛde firi soro. Ehyira mo firi sɛ maka yɛ maame mo. Obu akora meka sɛ ne kora na obi di ɛden ama no. Ɛnso na mo nsa so wɔnya ne okofra, wɔnya na ɔde bɛkyekyere ne ti. Wɔnya ne ene wodie. Eti ɛbɛkasa aseda nka mo, nhyira nka mo. Sa akoma mu pa nam sɛ mo yɛ akoma yɛ fɛ mu fo. Kama papa mi hu bi da. Ene mba me gi jollof sa ye nu hu na nu hu no de. Madi nu hu adi ama hu say yes nu hu de papa. Madi kura man fifre te me. Nu hu na de. Mo program so ye fine papa. Fine pa. Mani agye pa sanse. Enne ne me de a maba ha bie. Anso ba ye na hu sɛ anigye wom. Awraho bia ne ya ni agye. Wo ni bakra wo ni agye. Wo ba nso wo ni agye. Awrade nhyɛ mo nyina. Aduane nso di ye na pesie na edre. Wo mo ya de. Ti na awrade nhyɛ mo nyina. Mo nso ba ha bɛboa ye no. Awrade ma mo nkwa ma mo adwuma nso nye ye mo bibia nye ye. Dwumadi ne de bibia akɔso kama ama na ye fɛ. Ɛna sɛne yɛsi ka no na obi ɛka no. Akoma FM fo ayade nyame nhyira obo no nton super ngu omo adwuma so because da ne da nyina me hu sɛ eduru ɛnanom da sa omo timi kae omo ɛyɛ ne omo papa mo. Wei yade hyia wɔnom ɛba adwumadie no ase wɔ bra na no kwasi ada Akoma FM fato yɛ ho so na yɛbɔ yɛ maamenom aba so da na yɛde so a yɛkae wɔnom hyɛ ho fa kɛse wɔn ba bie ɛne enoma ahodoɔ dwumadie ahodoɔ ɛkɔ so ɛna wɔn kamfo Akoma FM dwumadie a yɛdie. Na station manager Ranford Nana Osei Asare ɛkyerɛ sɛ wohwɛ afidie no a na nipa dodo ɛbaeɛ no ɛkɔ n'anim paa. And Mother's Day dwumadi no sɛ yɛhwɛ ne afi etwa mu no esi ne ne esi na ISS esi ane de yɛbɛyɛ event bi a sɛ yɛboa yɛ ho yɛ because last year nyame adom yɛfi ase no yɛnya bɛyɛ 100 a ɔbae but this year ɛkɔ no yɛnya ɛkɔ 200 ɛne akyi a akyɛde a yɛboa no bebree ne ade a yɛsi de bɛyɛ kora edu tembe do na ɛho ayɛ den a na nke yenya bebree kora nke betumi akyɛ ade aka ho nti yɛde yenim sɛ enne onyankopɔn adaroma yɛn nanom no yɛtumi adi wɔn da no ade ama wɔn na yɛdo onyankopɔn ase sɛ yɛtumi nso ayɛ saa sɛ afi bi edu Mother's Day a sɛbe yɛ wɔn nkrɔfo bi a wɔn de wɔn nkrɔfo a wotumi ɛhye wɔn na wɔyɛ ayɛyɛ de ma wɔn yɛwɔ bi mu nso a na ayɛ den te saa afo no ɛna yɛhwɛ sɛ yɛbɛboa wɔn nyinaa no na yɛ ne wɔn adi nhyiamu na nea ɛsɛ sɛ yɛtumi ayɛ ama nti ɛnɛ na botaye si eni so sɛ wɔn a sɛbe edu Mother's Day a obi mpontumi mfrɛ wɔn na ɔnwehye wɔn yɛbɛtumi de ayɛ ama wɔn no ɛne ayɛ a menim sɛ yɛn koma nso atɔ yɛn yam. Ransford Osei Asare ɛna yɛte no ɛnkɛn na ɛnɛyi wɔn nso ɛyɛ station manager ɛde ma Akoma FM ɛna ɔno nso de nsɛm ɛtu dwa na no kwasi ada dwumadie a ɛkɔ so ɛwɔ Kumasi ha Asante Mantam Asokwa ɛna ɛne maamenom ehyia ya ɛnanom nyinaa da no yɛtumi edi yɛ na yɛmfiri hɔ na yɛnkɔ nsɛm foforɔ mu ne yɛkɔ nsɛm foforɔ mu Kumasi kropɔn bedwa ne kɛmi ɛna wɔn nsa ka nipa maako ensia no adwuma a wɔn adie ɛnyɛ sɛ abasobɔ na mum ade a wɔn kɔyɛ ne na yɛ nyabransɛm ɛna wɔn kɔdi ya ɛnam suma Kumasi kropɔn bedwa no wɔn city guard for ɛso wɔ pa akyi si ɛkoa yɛso kopiem wɔ tumfo runabout ne so wɔ kedetia na dwuma a wɔn di ara sɛ we ɛma ne bɔɔla so a runabout ne so hɔ na wɔde aba bɛgo we ma so a na wɔde aba bɛto nti saa bere a na wɔn de saa bɔɔla ne nyinaa aba bɛgo na city guard for wɔn tete hɔ ɛna yɛsi yɛso wɔn pa akyi a ɛno ɛyɛ kɔtu ɛna yɛdum ɛkɔgyina pɛmpɛ assembly hɔ kɔɔto na ɛwɔ akyire hɔ no am kɔtu na ɔmo de ɔmo kɔɔyɛ saa bere no na lordship worship Deborah ejewa donko ene tie dwam wo ene wo hwe wonim se kudi hwe wonim wa se mo de mayi mudi bi mo anase mudi fo so my lord ye difo baby a wodi kogu ye no na ensese ye digu ena my lord say saa de a mudi fo de ane we ewo mo 100 penalty unit ene ye de to mo so na 100 penalty unit no wo de ba ye sika mu a 1,200 Ghana cedis ɛna na ɛda wɔn so bia entua mfama kropɔn bedwa no
sansa na mo mutu ye no sebi na ensese wonum etu emu nipa num de omutumi nya sika no etuae na baako a wono ne din ede Ebenezer Atakra ono de enya de a wom kyeso nya sika no etuae a omo se wantumi antua se sika no de a ena dadu ode koda fiase aye adwumaden ede asom kropon bedwa no na Henrietta Kunadu Abuaje ekasa edema Kumasi kropon bedwa no Marco Veronica Ewa 31 years. Na Mariama Idrisu 64. Kwejo Amozu 37. Ebenezer Atakra 25. Ebenezer Atakra any nipa went to me and she and the penalty unit of 100 no. And when she onu obekwa kotre aban kukumu and the do 10 days and sana with me a pie aba. Free sergeant fi so akoka omo maka ne de omutumi tua a omo penalty unit no 1002 enti ye fa akonye so aka che obi bia se enye fe se ye de baller ebegu krom ye de baller begu otun for run about ana ba bia nse se ye de baller egu bia no enti amra enti obi bia obeye sa de no se ne yetimi ye ambush e che nkofo yi sa so no mo maka so ye beche si ye se wo hu obi a oye sa na obetimi twa ne mfonyin ana se obetimi video no na wo de abrek me ye betu hu anamo sani akoti aye na ya chinipa no aso Era Henrietta Kunadu Abuaje ekasa de ma Kumasi kropon bedwa no na yenko wie kase no enra dey arehosem a esi ye ewo konongo kwantimpo no emu na chese ukopiem Asante Achim Central mention mu Asante Mantemu a enra no pa ebeto dwasa kwanhye bi esiye na enam so ema nipa bese miensa de atoyemu wa oto anananom ewo nsedo afoforo edunum ede wom so epra premu eden papapa esare hosem esi anopa bese no nso abapam simaduasa entamu ena omo kyese wo enkrane Kumasi kwantempo no so eye konongo bia eye ekwan ebo ho miensa no ehonom ena sare hosem esi ya omo kyese sa abre no na Mr Bush eye 4x4 ibi the registration number we no eye DVG 8180 LA22 eno edi America tenta ekwam na wobra wodi America tenta no eno mo kyese wo free ne kwan no onamu no eno odi kopie ekwan foforo no a ene Asia no mu na yesi sa abre no so na sprinter bus ibia ono so eso akwantufo eba G 6024-22 eno so eba wodi ko hia no ene atoyemu ha eno mo kyese nipa miensa onum eto anana no ewo nsedo na afoforo edunum so epra premu aden wobra atorenche maboafo nadmo mpanimfo a wo mention mu ekopie mu na kyese ani enya papapa omoboaye ema wonum eyi nipa wonum eprepra no entempa no a obo akire de omko ayasabia hodo a na eben ho nti uba Facebook no so a ena eda ho no obetumi aba no abehwe eyare ho sempa no adai esiye ewo kono kwantempo ni mu nipa ne gugu ho no nipa ene gugu fo mo sa no na eyare ho sempa no pay ye bo ho amane ede akire mo ti we yare ho sem anu adai esiye ewo enkan ne Kumasi kwantempo no so a empenimfo nso abo ho amane wom kyesom guso a eye nhwemu ne ntie nam so ema sa akwanhie esiye no enti dia rosem anu adai esiye no anope yenyina we su ne mfa no nsia kase ensi nemum NS ointment na ewodwa so opeso honam to so ensansa nom ne ade eta asisi ukoko adu ne pedua na boso a unya bi ebeboa udware wi na uti ho a ni nyina no ebetu ase ede ama akope bi na fasrasa na miamia hodo ansansa so eguguo ene ade no ni nyina ebeyi afiri ho awake natural capsules no so eboa ma immune system ayedin na watumi agya na so na wabo adwuma so ewo mpem oba bosome so ayete wonka no ni nyina ebeyi afiri ho kanshi drug lane eho ena wonsa betumi akabi Kings Walk Herbal ena fensu baseline wonsa betumi akabi honom koforudua gapsin ena delight pharmacy wonsa bekabi honom kokko ewo Wusco B eho nso wonsa bekabi honom na BB pharmacy kaswa tribe of Judah Kumasi Dani Herbal Missy Herbal Colinac any nuan makanso wonsa bekabi honom 0245 079915 0245079915 ofrea unsa betumi aka wonum na Born Agro Limited enso de aduro no aba
Kela bewula show no ebo adwuma pa ma won so asomadwo e wo fie ho kitchen ho adwa e toilet ne so emuamo bi a eha wo no wonya bi a wasom betumi adwo 24/7 na se jana so na ekum muamo bi a ama won so wasom atumi adwo na okoto akai se Bonagro Limited won no hyenso de no ebo ho o number ne 0246 519012 0246 friend na Bonagro Limited ebejo so anope na si PSA enkoma anti bi kwamba fo de kum semufo Evans inkum nana ya e de ko Facebook no so mo kenkanfo me nana entry boss akonse John e de Ghana Akoma dwumedie no to amoso Eye ampa se yare buju okwabrane ama me no answer na efri yare tumi sei nipa na etwe edneko ohaw ene amane bebre mu enti onipa biara ese se mra no ohwehwe wapomudin emu isa ho nti ena Akoma 87.9 yede dwumedi a yato din sei apomudin mre ebra wo kwade nwumre bia ofi no so ekopem no woni osomfo beaches biogabra enhia ebra me ne adoptafo ene apomudin mu enimdifo ebesi nkonya yenam dwumedie so bema o apomudin mu nkyerɛkyerɛ na aboaw ewo asetena emu mpanyin sei senwa no ne so hwa onyini yetope enunti hyiame nkwade nwumre bia fi no so kopem no nkono na yentie apomudin emre wo Akoma 87.9 apomudin mre ma yenye yehu edu Obutentim no se say de what do enyemia asedan kwama angel rock mixer aboa me pa ma wura ko sama dan me adige tutu sisi yare no na asan ama me ahoɔden soronko me kire vitality and energy we dey udika usisi yare ne dey yen kan de kese wutie eye hi man ampa ba de me ho ei na me no kasa no ada ho koi me ko sisi a se obi a wode de yo koi our pharmacies and herbal shops. Now, what do what friend number simu bia 0244 186 612 and 0244 832286. Afe 0244 719230. A painful a batter one more money for any quada when you feel doing what drink. Angel Rock Mixture the Kasama FDA Ajedi and Kratoyatu. Mempotamu yede mempotamu bra wo Ghana Akoma so wa Akoma 87.9 FM mempotamu edwoda kosi fiada yenka yempotamu haunchen panimfo na wonto ho anamon enti hia me Sir John me ne mapamfo wo Akoma 87.9 FM Ghana Akoma dwumadie so mempotamu right amjafo ade achen yede nyame ase good morning na memo akwaba so na yenka se ne ebrada na yame ayene kama de amaye memo achemo akwaba na ohyobre na no si amba pa si ma no aduonu enwotwe enti yebekọ yanim na ne brada yasom na bibia akoso ye kama na de atiane se ene yebekọ Jacobu na yebedi nkomo Jacobu na ayi bepotenten ane sankru no wono eho kɔ hɔ a ebodin a de ba wutirima ye mining mining nso illegal mining ne dɔɔso wɔ hɔ nti no miradu tieku ewa ahoma no so ma mene ni nwi na fei yantinsim mira machian Rajon me giri tame so menye illegal oh da we dey wonye illegal oh no o dey adwuma bia ye bia illegal oh adwuma ye bia illegal
Mira se bibia boko de. Mpacho bo ade adaro ma me ho ye. Giza mo so mo ho ye. Nyame adom bibia boko. In fact, odo efefo so omo chia wo so. Oh, me jom so. Senior man Alaska. Alaska ho ye. Senior Alaska. Hey. Yes. Oh, you good oh, sheho. Oh, Matthias here. Oh, you sheho pa. Mira adu tieku. A friend of Alaska. Aye. Mira, yen said you be here ne. So medase na machia atiefo nyina. Mr. Ebua. Mandela House anopa me chia pa. So John meka se ye twaso. Enra meka se ne anopa misty condition on some parts of Ashanti region. And so enche awie mo betete na awia no so asum na wa body more. The temperature is expected around 34 degrees Celsius. Na ene nso so yobewie anwumre no ate wie masan kan anim sikakra but ensuo de yenya bi enti ene nso so yobekwa yenya ensuo. Mira, temperature no, I'm not a real serious boy, pa, I got some control. And then so yet was. Oh. Hey. The tradition goes on. Atia Mira. Atimidasi. Why? Or basic information center say or chiao. And a perm so them our dorfe. Chiao dorfe. Yes, them our dorfe or dorfe. Mira, Vidasi, your face here. As a 40, the Etiano, no, Mira the Tiku, and Waboya Mania said, ye boy, hona, ye call ye Numa Sono, said he beat me, aye, ye near money, and she come. Until no air the Etiano into Sharon Sumami. But your Facebook says, here, you qua, no, I share link, no. I'm a fufro enya ebiashe. Share as many as you can. Na fufro so enya bi enhwe. Aha. Na bia ode hashtag atoso. Mempotemu Ghana Akoma. So mempotemu Ghana Akoma. Mempotemu Ghana Akoma. Mempotemu Ghana Akoma. So na bibia ye kama ewo honti. Minu ya same Eso so anopai onoso mo aye na see equita your phones na they say o share said the internet ni ade asi akoye na o se ebo ye ho ban na etu ye ho fo enti omo aye na onoso ba bia na anopai ode ye befa ye hwe said the enema city e wo ho Samuel Kwame Adomako Opani Martin Tejon mejo so na e hot saying Tejon na high. Yes. Nyame ase ahanso ye. Yam kwai ana yesua de afa hen. Tejon, and the addition is ye be hwe kwan abefa so ama wadwuma ketewa bi a wadie no. Obi pewade bi ato ana opel services a. Enye fie na oba ho obefre na wo hemfa ana hemfa na mehu. Obo din wadwuma ni din hye Google ana search engine bia na I want to see man location. I want to see do phone number heading emano. I want to see man company logo. I want to see man time we are time I open. I want to see man new man what they auto and services are heading. Oma. It's any share coin abe pass access Google business profile. And then I said John Emma who company be a details kakao internet and so. Now person also see a Google business profile. You can also win a Google account. Or a Google account and a Gmail account. We are now signing into Google business profile account. Now, over ad or claim business. Claim business near say, if you are not doing a crown or location on an edge, my you
yeah use the same location obetumi claim here no why the take saa details na dey e work no now obebo details a wadwuma no e work e bia business ni din obebo enyoma a mo dey more services are more render more physical address if you want na obe choose your map so the guy obi pe obehu etipa na ehwehwe wa de hian so akọ Google map obo odin a e be ma the direction aye dey aba ho obetumi do phone number so aye dey ato ho na ama obi na person of friends wetumi aye dey afro the account ohia logo ya obetumi upload e wo ho na etumi ama nipa na hu se company we na me hwehwe no ni na aka branding e ho etumi bu ama wadwuma wudi ne dey etumi kọ nanim. Okay, edi same pacho sa gbo no tofa bi o maye. Okay, Sir John, addition is a kwan abefa so access to company app Google business profile. Na if so there was to say emma omo pe o embre bibrianza no menyaw. Oko Google and our search engine ya no board in show and I even Google map or board in show it's man me location na why then what drive it ya baho. It's the answer between your Google business profile yi. Uhia say ubenya Gmail account. Now we are now for Google business profile or no signing in with the Gmail account no. Now it has all about add or claim business back then so. Now existing business be or no be our that our shop for why yes I did that you about the yard for her. Claim this one. Put me then. Extra details na what's our company in location hono. Now they are power you. Now we are my audience ni adwuma we den. Udi our location ho. E bia na woton wig. E bia na woton phone. E bia na ade bi home appliances bi na woton. But ni na den e hye ho. E be sa so ma okama wa set time a wo share adwuma se. Any time I wo point me from me phone. Na me body na me nti abo 4. Na me free baby I find why ba me say me do ono why den. Wapon. Now the phone number so I dey asho. A boy more pay word no wedding come as I can no matter how so it's me I dey. Aricho. Now Sir John, much as I dey we na no. Process it means it means you start applying you so. Let's do pink for. The next say, what's the Google business profile? Acha crown and I want you be ano. What never say, Ubo company need in shower. Profiles do not say a bed. A beba. No who say ni na ban ni na your numbers and a genuine website links out there too. Na ama process ya and diverting for fan come before for and do pure more in the name of your company. Right. Same da say that way adechira wa kire anope ya yentu ahwe. Nti e be ka se nyame nhira wate. Amen, Sir John. Yeni sika. Yeni she. Himo yo nyankopon. Nti ye de ni shira wai. Yeni she party yeni bi minia. Anyway, me da se pass. I mean, thank you. Thank you very much. I'm for nti yenu asame. Ena mote nka here on Akoma 87.9 FM. Nti bomade na hye nso say aha ye kire ne ma bebire oya cyber security expert na nkomo ya ye dina no pa bia sei no ya me ka say ye wia also nso sua bibi because one sua bibi a na je say wa ha me pa wa say me mre nti ma me nka ne sa mini aye de makwa no pa me chiao pa na but then round so no me information say other areas omo to omaba NPP polling station elections omo to 2 bia kama in fact tepanso so no other areas omo to 2 no kama asundwemu ya che say niema nyina no ekoyie e de ma afoforo ho still ebinom enti on ho ase. Yes, ebinom enti on ho ase. And as we share areas ni bia na omo so complaining bitterly say kwan ampanifo de omo faso no agenda son and crofo agenda son agenda kwan and crofo ye
na ina ne sɛ woyɛ agenda na agenda na woyɛ no unua ohwɛ n'anim paa tumi hwɛ sɛ ade a ɛkɔ so paa tumi sɛ unua ade a woyɛ wobɔ ne yam so that they also ɔyɛ ano ɔyɛ in fact nana yɛ accident yɛ si ɛwɔ kɔnɔngo no yɛhyɛ sɛ videos no ade a ɛne enyan in fact videos no ni akokoduro ntumi hwɛ ha dwen pa enra that was the report for my Facebook page this is it serious one pa serious nipa ahwere wɔn kwa ɛyarehosɛm pa na me mama tie for this update sɛ mo kae a abrantie bi a ne ho asɛm ba ya na wobɛkae sɛ mbɛkae a Voxy kaa bi a mmerɛ bi yɛbɛdi ho nkɔmɔ wɔ ha sɛ akoa no kwan a ɔfa so a or drive here on the Kumasi Accra highway no so na nyɛ